Chagu woman so no and a prince so wusu asie du what ya ma yemfi hono na yen concern foforo emu ana hyam yensa kabo ani wi ase no nyamencha de nipa aduonu num de wo mo ho anka na nso mienu eprepre mo den pa na sankwanhia si wo Gomoa Okyereko Kasee Cape Coast kwantempon so wo mfimfi mansemo Nenti Adom Kasee nsa kan ene se Gomoa Okyereko kwan a eno wo Cape Coast Kasee kwantempon no eso wo mfimfi mantem no mu no ahyem miense bi akwakodie ahia amenam so nipa mienu na wo mepra dendenden na sanso so na kwantufu aduonu num so de enya de se wo humpo itinye na police front so bo ho amane a wo kyerɛ se ahyem ba ko akwanhye na ka ho no na efi ho a na de nani atwe Ivory Coast mine no emu Abra James ni ayi ya ono ya hyenkafo no mu baako ene Adom Kasee twetwe nkomo no wo kyerɛ mu kwan ye nam so a akwanhye no esiye if you are crying eba you say ho ye frɛ ho Okyereko nti de mi hu ya na say trailer bi yi niti why overtaking nti na wo say metwen ma no na obetwem nti metwen ya na mi hu say de meti ya ne bam yi bus no abebo me car na echi nti car no swingi wo kwan no so and I call you other end. There was another trailer which was coming. It was no deny. So no engineer can mini ready ye I don't know. And wachi, kwantuni ba kwa no so ti hyen ni mu. Enso de nsem sei atodwa. Plenty people are sleeping. I don't see anything. Everything are saying Jesus, God. I wake up. I see the car in the bush. You see, donc we plenty people, you don't see anything. Accident, you don't see anything.